na ye ka kire mo asante de ye de bi bia be che na ye hene enye ye hene so wafo afra national security ni mpanimfo a mo krom ha si yesi o mampani o krom ha ni o mpanimfo o krom ha se ni mu a moto won mo ka kire se an ye beto aba etisi ye bi se ye be bibia no mo mu de mo tin sa atati ma ho no omo ya de no mu ni se beto aba no mu ni ah enye se bia musimuka do kretudo na tachimanfo yaye atwasa bia to no a se mpanifo a wokrom ha national security ene apolitifo enimu sojafo ene mpanifo a omuka bia yi se omo anhwe na omo anfa omo ano anto asem yimu a no mu jai asem ne saa ebeduru baabi no yan asante yabufuo no eche omo de na ekoso yabufuo no eche omo de na wohwe pani a odi akonwa ewo tachiman kuru no so na wohwe asam a papa yi eka papa pani babi wadroi na wohwe asam a oka mpo omo praye no akola wom onananum wom unuanum bi wom mpo nka woso afidiem kura se wokasa nka de kan kura se wokakra ne se enukurani mo a sebio bas ni twam a enkwala no edi saa nyambra sem no e de kire mo ye pamachew mo fa ncha yen ye mam kafra na nu achi no so wo de chew pan so kase pa ama asanteman ene ona e kan wo nyina papa ya anya saa de na wo hwe ne nsem na oka ayen na yo ti say woni business bi aye e wo bra na o te saa bia wo ko awokasa na ne nsem no akwere se egya so na wasan de patro anase wodi ujaframa ye de esaku na me mamo ensam miensa bi a asie dada a nipa do no a eya awe tachimafo ya ye kan tachimai ayinfiefo no omkoche boyam ehene edene ba ayinfie ho ye hwese ebehu boyam hene ebehu no samre roaring star yante ne ho asem gim boyam hene se ne ene ebehu boyam hene na ene oni asase su bi yante de kabim tachimafo ya o tachimafo ya won so mu nuane ye no won so mu nuane ye no de to so mienu am se na kra so kan wan asem to bodo hene a na all that time my hene atames time enu omkoche ne ba yifie ebe bonu botrumfo bia omo a ewo kromo anyina yo manimsem ema atames etu ekuo etu nipa kuo bi mombehia e fensen yana na opemso saa me no opemso bufui emele ni bre pa esua ye kon ewo techimafo so wo saa de na nema na omo ye ye na ombehia opemso wie ye no omu wie omo san akọ techima ho ekohia omo ena omo kasara empadimfo ye se o omo kasa aposifo ye nhwemu da bia de ba ye se aposifo ye nhwemu aposifo awo ne masuma se ye nhwemu bepa mo chewo mo santrefo amwa se ru aposifo e fa krata metu ga so omo ye nhwemu omo nkan se mo nyina mahu ana omo nkan mo nche omo ne krata betu mo fidie chencha no so se omo ye nhwemu da bia de ne sia se ya omo ye nhwemu enanu ya yewura nso eti na o se ne yire dampam se bi okoye na brempon yi a na okoy na oba eniemo nsem a enkola omo techima enimu mpanimfo omo techima etubo ebrobas na obi meka mienti a o se ai opemso de otwamu koy na ona na omo tebas na nye opemso na ede asem no wo hu jata buru a onamo a ne manka no hoda what bi da se jata na ne manka ho what bi da na enei ona etebas
ɛne ɛde ayɛ wo wɔkyerɛ na security fo edi sɛ bi oyɛ wurachi na ɔmo de ayɛ no wɔkyerɛ bi na du oyɛ wura so na yɛ ka kyerɛ mo asante deɛ yɛ de bi abɛkyɛ na yɛ hene ɛnyɛ yɛ hene so wafo a national security ne mpanimfo a mo krom ha si yɛ sɛ wɔn mpanin wɔ krom ha ne wɔn mpanimfo wɔ krom ha sɛ mu a mo to wɔn mo ka kyerɛ yɛ sɛ yɛ bɛto aba eti si yɛ sɛ yɛ bɛɛ bibi a na ɔmo de ɔmo ti saa tete ma hɔ no ɔmo yɛ ade na ɔmo nim sɛ yɛ bɛto aba na ɔmo nim sɛ ni ɔmo akasɛ na saa tanu sube nsɛmsɛm ɛnyɛ nɛ na start kwasi broni time na kwasi kɔkɔ emrɛ so no saa sɛni start by den ama techimanfo create nipa kɔbrɛkyire saa privy cancer na that cancer am homo boy cancer de na almost petition King George cancer a petition ni nyina no mkoe no ebubo mu e no msabai enti kese kwasi broni time ni anko yi ama wo and I drew some more time in the 80s was here this time and also I said sorry and now two Rollins two defense minister when I defense minister Idris Maham and mom so hwem na report the by say you were Satan so be no I asante 40 asante media etiam for man dem mu be kwesi ye e wo mu ana ofumai domo kika no trouble dom this ade manema no nyina e bai on say we no de kwesi na anu odwene mu a wonte ase enso so de kan ni say e hwe de police for de America de abeso so no a na de be sere ni say the police for no di we na be batato de a omo nye intentem nemu omo ma no enkoye ti se bia ahai investigation bia na ayira na we die omo ma ne yira because he mood na wo oman mu no a bia na koyira na amoye ti de besere eni se manimu ye investigation no yento ya boase ika se yento ya boase no na ho ano mtoto abobo ye ni and the ambassador reaction beba nemu yenya botre kakra na ehwe the principal no be na so mo anya dia ye be sorry eno die na wasem bia de ka ti de mesra ni se mpanfo no wo mo animu ya wo mo hwe mfa asem kra bia ento so da se ko bi na me de shi da ma se bibi wo ha obi pese ye chire ne mu kakra akwa ota ayesana zi aka mukasa bo ahye mwe nse se me kan ni se start ayo kwesi broni time ti it's a question time ti bia aye de se obi a bisa wo mu a mo na mo tro na mo na nkofo Bacho udini wo yi Bacho medine Papa J na obi ani Papa J na media be Papa J no multimedia Bacho asana baka bisa wasem no ebe se bisa mo se mu hwan ene na won central for bus no mu hwan na won sa bus na adnis esi mu wa aduma ye die chire ebi no mo na na wo o se ebi ni o mo na na wo ne bi no mo na ye ne die chire na mu die chire ye die chire ye do na mo no ya ka obo no mo wo ni na wo Baba ye ti we na Madaroma yahwe hwe techiman for panyufo mba makasai monso mamba be kasa mehwe se ne musi kasa idia ye ba no ne ye nimse bia nka ba be ye asundwie nsem na nka e de asundwie aba ba ye hwe se ne musu mu kasa idia ase ihuni se enya asundwie kwan so because techiman for ne kasa mo se ya omuka bibia omuka asundwie ena ye pe inti na ye bibusa se ese no eye war for war anase eye asundwe ena ye pe Madaroma bedasi wentie ye de bi na tachima konti hire kasa enka owie mpo onka se obi e bibi ball no onka fra onka ba waka asem no ama akoye se titi wona ye we kura se na abaya broni ka so tomboyish abaya o ye tomboyish
so according to rape na so the opa no wenya rapist no cry no na we huru no man ye ne den ke kina wasa ba ho and then you asesa o kama ni kosi se say o pam be ma what you was now can say na the crata brem ama na techi man ni say me nuane ba mu nsiesie no wa ba mama mbre wo se ye no tanos waye yaye eye de no wo besa wo mo ene ne ko besa koda ye toto bobo now what's happening now? Come on, said the AC and run on my own, and then you'll be a will be tree for us. Obi no be on talk. So I didn't have also, and I saw or time they will buy or mobile. Me and me no tea. Obi boom send me as Antinia. Yes, is yellow, is it? Maybe better pro to Okroma. I Makunta Pepe in the drama. But me, Tafu, me are grinning. Etikati tuona kama kota fwa infia na kwa kutwa de kura me mu nua ma nkura fwa me fi body sa mo bai e twa bi ma aso bi me na to ma ya ka bom ye ka sei techi ma fwa o ma pade wo kuma mi a me be kotokoni ba ma ja pade do se ne kuma project to bi kura bo mi ntimi sin ye so etina nana ya de e na nye nne ne de di kan ti so ora de ye pesi ye kan nya so nya ife pani bia de pesi ye kenya owo ye de bia esa wo di asemo difu wona na no na anu ye yo onu kra sa be pa chaw e o ye o video ni na the last press conference here 20 ye chaw se video atechi ma he ne e pa chaw no ye so de bi oso okọ ayi Middle East ho ko stress e be bi ani a chaw na wo sra dia ofiri akoya no a mama nkofa akọkire wa henani abo die busa am se takire ne de akọhye be hia na bi ye ne sa de ye ka tie sra no anada wo ye de o mu me papa e ma me stress e funi me ba jo me fa kakrai ento aso hwe ade wi a ye ka se bi o asantefo akọbunu mam na yabo wo makọbunu ya tobo abro enye wenku se ehwe ekuo asante kokokora na omako brumam krompo ekobo bon yenya yedi ani hu enema omo support service ombedi akira ko horo mi edu ha bidi akira ko okona ko hu niam omde ye supporters ombedi akira enna ne ye ka bum ne ya ka chen nation security ni mpanyfo hu omo kroma se omo he no muntu omani ehwe sa ade beko ade no eja no ayese ball aso ja ebiso kakra eji wo mu a afa ni dum na ye de eti to bobo na roba na wanje na oyine ebre na sabante ko jina na yifi obi eni ho ne kromo so obi eni ho no ebi de kan se no wa mo da bi just intelligence assessment nipa ba ko pe o ja branch ba ko pe o be jina mo ahimfie tachima ahimfie no ano akeka se bi o pe na mo ke na we abi assessment be a tachima ahimfie wo se obi si obi ko din semone wo no obi ehunu a o ya ikushi Opano mema papa de niema na we nipa ngo chie chine na so na ntwie ka ma de be bonsa enti wa ya de enua do na no ye ka esayo obi a wo be hu se metia ba wonni ba bi potia me ya no ma no para bu ka se pojisa na so santini ba ku ke bia no ojin free ba bi be na sane ma mi free ha ne ma mi papa efia so na oman hinu esi yakọchiri ya burwa ya na be she tena no pa oh kwabra we dey ka ya ma bo ofudodo no otumefo ne mama bufuo no dey is justified by the fact say movement ma mo me na ho ban a hwan na emebo no ho ba no eya gro no ye die no uwia na watoa na ye nuafo na sofo me do wa na me be ye o elder me ire so me pass na no ye elder practice enkoye ne kenipa bo bie pra obi no kasa o na no mo ko se e bia mrantie bi na bebi ye trust sa enimo ne nipa wa be kra wa wie ya wo ko na no pe ya wo ko no ba hu ne sande ne ba eye nwanwa ne ya tutu bo abukam ne ka konti kra bra una nana di na chija o
brother be say e say cars no mo susu asa na nanom mo nkafra enka ye wa ha wo mom wo ka ma ade na di bem say o ma ya ade na enra na mutwifa wo so na de mu ntwifa enra ye ntwifa wo so na me ha wo me Ghana nyina be pem praso awon ya kwasi broni ye na me kasa me mechi he na no sagranti no man di oni ko e friend anwan kwanta no e friend abenchi mo yo otufo brempon ehia kakro no anwan kwanta no eni kitwa bi wo be kwa akwanso ensa asi nyina ayira oni masanso SDH ho no omo de omo hene kura ya de owu amuafo na no ya na man he na ehi omo na sa the British West Africa and the British worldwide omo kabo omo ma Southern Ghana ebo a omo and omo beto share kuya ti se eyi ejimina na no na omo chichi ani ayi nua no fresh minya ana odi na si anka fine me de se oya kromfo na wura me dem ebra emfata me nyi ntum se me yiri nti na oba Nensu mini adaje amebuza aza na hwa na so mawo ya be yo kama ya kwa ni etume na won so ya ye de ya tu ya nkowura obi nkumo Ogu free Bajo mudin di Kofi Afrie free Penisem TV anapoku wanti ade so de penisem na ana orama nso media kakra be bisa ne se omo sha se enyene na abiduku a ne matrase amode mu hawo etu yanimu ana mpacho na mo ho yedi nkan omo sha se omo to 75 be fu ditan fidie no so no mpacho mu hu bi ade na we particular edika ekọ mo ni bi e afi na ase mo pese mo pusu ni enko yani na ekekaba yedi fel bebre won tintan fidie no so ye di fel bebre ye kan sem bebre na de are wo mu say wo de mo na wo sa mo kire wo ya wo say China for na wo mu na di titima wo sa antintan video o mo de nyema bi wo ha ye hwa o mu hwe bi o timi fanfa ho e be twa ko so na e fel bia wo baby a ye dey e kopem na tisa akoye say e ko hade a on sa mi bo obi ni so oye de no oye bunu ade say ka be so be say me ma konye sika na ma natural am say me ya British so British dey say on count na so waji na tum na o di na ti na o ba na o be ye de fata ye hene no odi fokra na mi de oni forma embra o man mu a wo se wutimi ye den e de faso ade na wo de bia de embra na di ukura no tintina atwan wo de wo mpene wo de wo de kokoro ebeka Sari ya drama mde ade ye ngum famra diyen ni mo ye nsemo ye den emma so na de call King George ni ye bi obo na de call appeals court e na omo sa akodi enti ye ne na ye di bem no ye mose wo a wadi for wo na be bo se bebo ye wonye ntumu a ya pi sari ye kan ya no tum emma legal processes ni nyina e take place enti wo ye bia wo ka che kantanka ye be pe bi ni ya dia ma na chire obi kan se ye asemi we the member brand here question de na eframe abaje na masema me bisa na se ye bi pese meti kakra ni se na no ada answer na Ashanti youth ebe press conference na o de nsem tu bia se techimai edwadifobia ifri kumase koye ya bro mo ana na no ada asemi si ye and I pay the antene say Ashanti form be so can be much almost what causes madam sa act e idea say obi fun kunti yenso yem fun nwa sanity osi ya no ma who we are America crowd Martin you omni say e kan de papa mu de obi fun ku a obi so ere emfun nwa what I say na enukwani enkasasie akoso pa yensem nyina na bia betimi aden akache nsem akoso pa adodum ranche dodo no akoma e wo ne ma e koso e wo techima
na sɛ bi a nkanyɛ no a bi esi ya ebi kura nkanyɛ yɛ ka asɛm foforɔ saa mi nokora pa na bɛka so na bi youth no bi a tim deɛ bɛka nkasa si akɔso na ɛnam sɛ bitie mpanimfoɔ no bi na nsɛm a wɔn aka nso akɔ yɛ sum na ya asɛ yɛti asɛm a wɔn ka ne ti ɛna ama asɛ nhun yɛn mu asɛ wiem ado a wɔn kyɛ hwee no wata asɛ ɛnukuri ɛtɛ nsɛm no bi ma station foɔ no bi kura ka sɛ wɔn dodoɔ no ara firi Kumasi na ɛde cars no kɔ na wɔn de ama saa na wɔn kan wɔn sɛ kyekyimafoɔ no ɛnta ama ha saa na wɔn kan but mmeranteɛ no abufuo ne nneɛma bi ɛna maa bi saa de si yɛ na nso kasa si akɔ so wate ho asɛm bi wate bibiem firi a wate bibiem sɛ wɔn te hwɛ bibiem nti bi si nkasa si akɔ so nti nkasa na akɔ so nti ɛna wɔn si bibiara de adwene emu yɛ hwɛ neɛ apolisifoɔ ɛne national securityfoɔ ɛbɛyɛ ɛnukuro ni sɛdeɛ mpanimfoɔ aka no wɔn aka sɛ bio yɛsɛ sɛ de yɛw no yɛde yɛw na sɛ ayɛw yɛ a yɛgya wɔ fa yɛ so wate aseɛ ɛna dodoɔ no ara nso ka sɛ kokora mo sɛ ɔmfɛre sɛ obɛsi wo hwene so a wo so wofɛ sɛ wode adu bɛto so nanso yɛhwɛ sɛ yɛdi saa nsɛm no akyi di a nkadeɛma ɛbɛyɛ no ka bi kɔyɛ bi nie so wate aseɛ but nnipa ɛna yɛasɛ wɔn akasa kyerɛ no ma adwo ma nyinaa kɔma ana mmeranteɛ no obiara kote na mu yɛhwɛ wɔn beretia yi ama wɔn atwo wɔn anam nyinaa ɛdɛn awie so what as because ye kasa no ye kan nneema o di kan ya ye nye ho hwe so what as it is so mo hwe no mutu ho na ho no mo fa yie tu yie mo we ya ye kan no mo nkoye na police commander bi a wo bunu ya wo nko transfer na de be ka wo no ma transfer dipa no na asam no a nhwemu no ti wo hwe dipa no wo pe emu no kra ani di wo mo wo na dipa de yiri ko ebi a se wo wa nipa na crime officer na asem no won nsa no se wo wa e je fe na be ko wa o ha afo be hwe no ne nipa na o mo de na ba ko nipa bi ko ka mre kakra bi no ko fie ni e de na ba sa no mo yo o mo ne be ba enti e ba sa o hwe ase no wa ba bi ade no e wo pa wo hu o be hwe ne yiwe ni e ne ko bi atamale ni e yiwe ne ko bi avota enti o be hwe nipa na o mo ese kura sa ade si ye na wo de we ya asi wo pa wo de market de wo say apostle nipa ni spirit a wo mo no a nya wo mo capture wo wo be hwe no na transfer ba na ye transfer be do no a nti asem ne be ba no na asem no pa mpo no a ye ka ni ye nya because nipa no ko transfer nti di wo ko bi sa ba enti o ma ye sa de ne sa ene ma bufo ne de nti bufo ne kabom na kabom da ko eji wo mu afa na ntimi ya wo ene ka so mo fa ye tu asama wo on any media no follow up because we are not questions no not media come on because you follow up na different questions now we dey so be able say bisa assembly first of all inyantie say you will twem a anambra ye ma yura o ta no so eno ne mi ahodo aka no inyantie say na no we ya anambra ma yura nsa na wo twem ebu anyu yura ti ase na etwa ko ya and a brandy be what time of football which I don't so police that you know say a catch of super man who you got yeah something and yeah how be I say it be a good brandy yeah o de so mo de patapa ade a court waka na akwa ko du ba bia ya na ebo ma something no yeah o so mo de patapa be je dia ma the chiman na no what the chiman it's some good na no mo ya ma me ma you da san go twem so ebo o bu yo si bia pa contain I want to interview so yeah you bo on be o ma ya ka be plan here asempento and no dan chen ya yet ya na na bi amani bi yeah wo no want to na no potable e ba bonten e ma esai e kun wo amani a e wo no ai bi a e ya santeman e ya yet ya na no original of chiefs e na do any president number 2 ka say wa bandi bekun as paramount e the of chiefs here ye o man e ya enye enipa bi anase o man ni bi ya banka ni na dia ye nteme busa sa asem we say ka me akoye say yenim say obi the man o man ni obi so ye man na o yina ye pe na asante kwa na ye wo ye wura aman ni na hye na se o ko bu man tem na ko ni man tem na ti o do ye man ni o de ho tachi ma so ye man ni o de ho adenti na empempi na o bi ye wo bu ya na akoye se obi ye man ni
na ɔso asante a wɔyɛ ne tamfo obi yɛ ban na ɔso asante a ɛneɛ ɔma ne nyinaa asomdwie ɛyɛ ayakayakadeɛ ɛne korɔ ɛna wɔde bɛtete wɔn yɛsi wɔ tekyi mantam so a mɛka ho asɛm ne deɛ asi ɛwɔ bekum ne aman bi aka nti na mepɛ sɛ nkɛmɛ ebia na bebree n'anim yɛnyɛ education yɛsɛ ma ho nkyerɛ yɛ mmeranteɛ a yɛbɛn asanfoɔ mmeranteɛ ne nkurɔfoɔ mmeranteɛ nyinaa sɛ man no ɛkɔdi mantam bi mu a ɛno nkyerɛ sɛ baabi a wɔfiri no wɔko n'akyi